Pefia ye duan kran de dua wo ho. Se fie no ye si yansa ne ye duan kran de dua na. Hwe so wo matimi asibia ka ho a. Hwe so wo matimi asibia ka ho a. Wo matimi nsida. Just wo matun kran de dua na frifie o. Se obi pese omu obi ntwa osaman wo. Wo ka se kire nnewa bayidua we eno no so na akatwa ni firi ba. Eza enkran de dua empedede. Se bi wo ofia se obenya sika kasa o mato machine si boni kunkunkunkunkum. Wo beto ba la be wunya ntwe ntie beba betwa kale mu ebe yemu netisi dem wo. Ani nti so obi wuni a percent saman kom sia ye de bo fe be ma na ye de normal account ya friend kra na say koye dede. Gabi entai bo fe be ma wo fia oba bi e wo fia obi an wonya awo. Sabo fe be ma wo fia wo da wo so da ye won kai da de wo mu nie enkontomere ye nia no wo fie asasa wo fie ba ye wo hu a omuna yam hino wow wo kwate ahaban foforo na de to kontomere ma nya adwuma sa se bi wo fie a anajo 12 to 1 kroma ye din no wo de bie wo nkoma na tahodin na hweso ayete se Etiefo ne ahwefo ma obi wiara akwaba edeba Jamasi State TV ya meka say medin edi Gabriel so ofre me Gabi Angel enso a mejo so ene mene end time prophet asan ehia biem wonim se ye ne end time hia ne ye nuro ane haban ena yebesua na nenso odi ye bewuram ene end time obetle en haban a Abayifo this wagoro how is that what ye o ye masho ene ye betre wa haban a Abayifo this wagoro entam atiefo ne ahwefo etio Gabi akwa bai ya ja enanso ye hyiam bi asansia we de yampa ya wonso so hene ne nsansa tweda mpo nyankopon ye do wase ahono babu nyankopon ye do wase kantan kranti nyankopon ye do wase omintim nyankopon ye do wase osum nunkum nyankopon ye do wase osro aprana nyankopon ye do wase ye di dwumade nyina hye wonsa wona wo ya ehye amanimu nyam epam ososro hene dwumade nko na wie ye ne nya nyina so papa wo wonsem wo di mu amen amen Gabi enda kwa babi ya ja video a ye di kan ye ne ye ka se ye be kire Nnua e won haban mu so we say en haban wo tumi ana tumi so won haban mu ye ka tweta brane atweata asem enie ye ka send next video no ye di dwumadi ye die ebeba aba ba kiro we twetan Gabi onu ni hini na hono pebi be ma ohunni ho we me de chamokwa be ma ohunni ho kopeni hini ni bi wo de asabonsam akura na akunu be ma kopeni hini ni bi oi opa twaso ohoro ho why aduane fitaa we na ewo ho no aduane fitaa na bi ni o waya eni fato boso boboso pa kakaduro afatum sane be me na wu 10,000 years on the one fantria obeda one fantria adeyeti ontua ai wana mo no ma no aka mekoyo mekodi sa maduro we ya nsoso no wa wo ba entimi nante wo ba no wo so wo yare wo yensuo ba maduro ya me de a kire we ya peni hini ni bi o peni hini ni bi apa kakaduro kakra fatum brani atwiata no brani atwiata okay pe waduro eduai e waduro aya e friend waduro ye wom fufuo no pe bi fa butuo fa bo to so fa gu awan ho no fa gu so o yam a wo yam atwa ho hia wo yam ni nyina na wo twa ho hia wo yam ni nyina na wo twa ho hia enka so obi a ho anopa anaye okay
wo ya enkase obi aho wo kopa na homache hunu sa ha ne wo kwa bo go mprensa ka ten say minim say wo tumi ana mbefo akofia akosa mba yare beba wontimi nante beba ne yeso wo yensuo ba oto won ma no wo twe ne kon wo ye no wote so wo ye no wo sada abodabo wo dan suo me pesa me de wo kani padua na entum firi ne so okay wo yam ria anopa ne sane bento amienu ne nansa so sane bento amienu okay ade anti no unhunu no ayeden wasore to no ka mama medi fufu wow enya bibia brane atweata na gabi won say me ka kire na no say ye betren habanya abayifo di so agoro okay na de brane atweata no to nchen saa habanya abayifo di so agoro ye nnua no ofie wodua no ofie nsunsan so bebre na de bre ni padua edin kan we your friend agege nkruma na abanie okay ye ma bia so a ye beka ni dwumadi edie baako okay we oba wono de oso o mema asem wo yawu onpa agege nkruma na abayi bi aba no aha ye bi ba enie agege nkruma na eni edua we nko ana sesia ya na haban yaguyi wo pan na haban ne de tunsuo ma enu anwumre na asa asore wow agege nkruma ewo tumi bi a se obi ase wa brabo obi so ma onkoso obi so ma anyeye sikahye aye friend basahye ade odi bi ato so a eya agege nkruma ana osama awoma no agege nkruma ye eno ana osama awo ye den ema no eno so na ya Abayifo dua ya Abayifo dua nti se bi besi wo fie se kim kan unu so wo start wo kon foforo ope na aba na uyi a gabi won sibie meyi ni je ba ku na yi wo mpena bi a tere no na family planning na emwa aha so ye won so tuntum bi sem aha sa tuntum ye sem ya nkasa no we on san se danje tuntum we u mia na aha on the fita bi sem yi fita ni bi yi fita na ye u yi fita ya wo ba 1% wo be wo opese won tete na wo ntam mo ankoye family planning bosumi bia no wo mene baako wow o mene baako sekimo o ma ponkon foro no awo onwo wow awo ade awo wonwo jisi ya de brane ya tuatan ya ade ama no ansa na wa ye den oh saa bosumi na mu na onom ye no o mene ye no wawo ti saa bosumi num no onwo onyem no akwakowo we agege nkruma na adwuma baako no we nkran dudua me se me de entam hwe wodie gabi be throw challenge ama obia wo Ghana ha wo wiase ya me number ne 0249 60 70 61 okay pefia ye dua nkran dudua wo se fie mi yesi yansa ne ye dua nkran dudua na hwe so wo matimi asibi aka ho a hwe so wo matimi asibi aka ho a wo matimi nsida just wo matu nkran dudua na frifie o ansa na wo matimi asi efie ne bi aka ho na gabi ade abaako nie nkran dudua Abayifo di so agoropa wansa ne agege nkruma ne nyina na haban no eye pe sidie efa ebo wo mo bra no eye pe sidie wo matoto wo mo homa afa wo mu no eye pe na tie nkran dudua na me ka kiro se etwira duru eye nkran dudua se obi wo onum etwira wo no so ubu nkran dudua ya on se ahoma bi efiri mu aba tia enu na mi kura mu we enya aduro no aka se sensen ho ahoma we camera mfa ahoma we se obi be ya wazan wasian metwe ahaban ama na sensen ho enie sa ahoma we ya no mde ye we eye twere duro eni nti na wubu na ahuru eye efiri mu ba no okay se obi pese omu obi ntwa osaman wo wakase twere nyewa
bayidua we ɛno no so na akatwea ni firi ba ɛni nti wo yɛ den wo betwa nso so na ahuro ebefiri wano ayɛ den aba na ahuro ne ba saa na gabi ɛno nso so ne yɛde sa etwere no ɛma wo wonim yɛsese kan kumfo sekan a yɛde twa kwan no ɛno a ne yɛde yɛ den ɛsan ba fie sese kan ne bu kra yɛde ba fie san de ba na deɛ wɔn baako ne sɛ abayifo pɛso agudie pa mesra wo ebi si fie tuase efiri o ti se fie no muntimi nsi da tuase efiri ho na entam pacho minkawa no sɛde ahaban yɛsi yɛ kana sɛmi ɛtɛsɛ me kura mpo ɛtɛsɛ ahaban no sɛ masuru ebi sɛ obi pɛsɛ wontu a ɛwɔ amamre bi a ɛwɔ sɛ wɔ ya na we no nso so no me de tɛ wɔn kwa sɛ ebi wɔ fie na pɛsɛ wutu ase a tie de bi trewi pɛ obi a na adwene ɛnyɛ adwuma anasa kwawinsani na ebetu a manonom nsamoro ansa ne watu dia na adwene nya adwuma ana ebetu a sɛ wonim jotonom onim winom onim bibi onim ye bia maniye bi ansa ne watu na ade ba akunie so watu efiri honom a sasa no edi wono n'achi sasa no ebedi wono n'achi ema fie honom fo so biem eza enkran de bia mpedede se bi wo fie a se obenya sika kasa o mato machine bɔn kunkunkunkunkum wo beto ba la be wunya ntwe ntie beba betwa kale mu ebe yemu na sisi dem wo ai we your friend asawa bruni asawa okay eni onse no soso no ayi te se nkran de dua na yeah asawa nsusu wo fie a ade ba kon wo fie onom ne se efie ho nkora e de wo ha ne amane ye den ebre wo mo kwan ben so ade ba kuni e de yare ebebre wo mo titru hunamani yare asawa se ba hunu na moja bia begina ho but so ade ye green ani nti wo bia sori wo fie onom a e de nkan waba o ma bra bom winim me se asawa ye gabi obi timi dua bi woni fie efie onom maawa so mbenya aware eden wow munya aware da every say we na aba ni bi nie we ne friend atentehu no se epaya epai sesie ya ehu kwa akiri ana wo ye den soso we wo fie a efie onom akwara bi a wo sori bia hunu na deja eda ate san kra de dua ahunu abayiwa bi a wo sori wo fie onom adeja da every say we no wo hunu wadeja wa warew agije nkuruma wo hunu wadeja wa warew Abayifo di so agoro na miwia betro stadium kese pa Abayifo pesoko hai abayi enu aka eno ni stadium kese Abayifo pesoko pa wo ye meeting akese bebre wo so aya awia se Abayifo nyina timi koso koye meeting ame kwanda so wow eninti asa we bi wo fie a de beboa wo ne se wo sori aya nananom no bebre nim turo am sori ana om de nso atwa ase ahia wow omo ya no ma sanso no ma hwie aguso no mu di twa ho hia eno anso so na ne yete edi twiese esa ya kaka aduru eninti asa wadua na nkasa ne se wo wu fie a ebeboa but ese e ba bikin ene your friend donfu kunfu ebeboa na asa ba bikin so obaka so ye di twiese enso so no ebeba bikin ebeba ba sai fie no enkra de dua obaka so ye di twiese esa beba be safe you na gabi onu we ye den bofre ahaban sa bofra ahaban we gabi se bofre no eye bofe bema ene si fie a woni dwumadi edie wo honhom se ye bofe ba woni dwumadi a edie wo honhom twere to ho ai twro we fato eye mienu ye ten for free we use solution obenya no frame na katere me gabi and time say we obi so obesen wa ososo say ni bi ye wo ahaban bi wo no ma ye de ka ho eno so se nyankopon boy na video
anhwe beka anhwe ayenka we are so na say awadru bo fra haban na bo fra haban okay bo fra haban esa twere esa enkekaye gono gonorrhea syphilis yamu freni an candidiasis so den esa yare bebre na yare a esa ehu okra mpo ni se akora wada no adwonso akora no wose wo ye kronfo ne nsa ha no ye de bofe be ma na ye ne ho adwuma ye won haban be won ma ye de kan ho obi se ne kra afiri ne ho kɔ ye de bofe be ma na ye ne ho adwuma ye be kwa kɔtwe kra na ba ani nti so obi wuni a percent samankom sia ye de bofe be ma na ye de no ma kan ho ye frɛ ne kra ne sɛ koye dede won ma beti kuru bibi antimi stop no every say ensuo etone mfrema fa na ebubu nua abofre estindi etim emu nsuso kura mpo no nsuso no bofre dua kura nso ne dua ase emu ha sure na ade abaako no say we nsuso no Abayifo peso agudie pa sabofe be ma sifi a de ntra ye nananom omunna adwene sabofe be ma sifi a no mo de sekan apam say po omuntwa entonkone eni na wotwene na ada no wo ba sa unima wow sabofe be ma sifi mi throw with talent me same number na 0249 60 70 61 bofe be ma sifi a fa sekan fa twam fa bra mu pam mu mienu say na pam mu other side say na ha ne na wotwe so sa flower sa ya tentena na amprangu aman we amaso a aba amaso a gabi entai bofe be ma wo fi a oba bi e wo fi obi an wonya awo wow waware mu nyina waye mu nyina mo bonyini ene ma ne da na se wani wo mo da wo hunhum wow Abayifo odu abako pa no wani hu ohene bofe be ma ye friend wodi awuo so obi bekum wo be ma wo de bofe be ma na be ye wo ye friend wodi awuo once ye te ye na awu ye friend wodi awuo enche kura enche ye te ye awu enso so se ye kan kontomiri emre che bofre enie enkontomiri emre che bofre enso so ye te ye na awu na de ewo mu nie we ya ye bofe be man se bi wo fie aware enwo ye den awo ho ye den mompe enso anase mole momfa ntwa ho nhia momfa se kampa mu mienu mompe laughing tabi ehia mo that very day momfa ntoto ase mompe nsuo na momfa nyare ene ye friend cleansing mudi yi mo ho fi wase momfa adra enyare nyi mo ho fi mudi yi apama edamone bo frɛ ne ntam abayo bi owo fi obi a we me de achew wunya ye say kim gabi wada obehunu se wone be ma ekon odayem se me ma ne me na sabofe be ma wo fi a woda wo so da ye won kai da ye de obekwa animu wow won kai da wow na gabi antai bofe ba no so so ne se be sifie evi o mara mo wo sam potro atokosua wow enkora no so so obi an ne papa eno no sa no na sabofe ba obi a tibidi ana bofe ba so so esisu a ana ye mema akono se ye beti adie akosoro enye be ma akono wo be atwama bra winti mame na wati bi di amano enti bofre no se esisu na ya abawa na yenye mrantie no ye die ye kondo eni nti so wo ba esisu abusua mu a krache woni we be yes abofre no makotu ase ai eno so no Abayifo peso agudie pa Abayifo nua na na ye kire no na gabi me ka sa me kire stadium kese pa so ahu enkontomiri ma menya ni se no mu hunu ni ye di kante no kra enso so enwo bofre na go tizu obi be how me masam a we de bofre be nya we so ago ajinji nkuruma na nso so ago no wo be how ayemere na de wo mu nie enkontomiri ye nnua no wo fie mo papa mo konwura mu no muntie ka tro papa se papa so wonam na wo ekasa wo kawa bubi
Ubu yana baby a wana kano. First one mu say 4 or 5 minutes. Primary na cow, trebini, and a cow, breduma, and a cow. Impona and yeduma. Wow. What about fee? Ababe didi. Onga so wumpire day. A cow, contumely. And contumely ye. Okay. Say ye can't buy diaba quite what you are so fast as you say you will. Many will throw challenge me. What would young contumely mean kay? Oh, fee. Ensuo eto ejai ona nso to dia aya kakra kakra bia gugu so ai se bosuo gu a aya kakra kakra gu so se nsuo to bosuo gu ahomache sori na kwa ho okwa ho a pebi paade hwiegum wo hwiegum a ye wei pe bucket a wodi dware no wo dware a wo dware awie no hwie san nsuo no gum de wo hwie gu to anu hwie gum anwumra wo beda no fa horo ho wo de horo ho a wo bon se honhom na wo na wo beda no ebeba begura waka se menu ni hwie bia obi gina no ma obeka so wo bodam to wo ya make sure say enipa be den ebeben e wo dem okay hwie fa horo ho honhom no beba bewura mu eno na o mka ne se manifest no se den no ye brofo no ya ante Yanti. Me say number 0249 60 70 61. Wo ye wie de wu benya bia no. Frem na katrem se mihunu se. Na gabi entime. Sa enkontomre ye stadium kese football field. Awurade nyankopon. Ewiase nyina no ne so. Se bi wo fi a anajo 12 to 1 kroma ye din no. Wo de bie wo mpoma. Na tahodi na hweso ayete said ye ya bogjem onsa man koto bidie bia ano den na wo mbo mana je tata de tete no unhunu na bebre wo so wow unhunu na bebre e wo so bebre na wo so no Abayifo ku wogolofo nko na baso takum wogo meso wonye ogola o maso bi wonye ogola o maso bi eni nti saba yikura to obi a anadwo no wonya hunu saade na bonho adeja wo ekuro na tu no bonho adeja wo kwa emie wano nkasa enhwe wachi wo kwa wo bete nsam wo sum ene ye de accident kotoya ye de say kotoya ye be mo we twere ye be ma we dam ya sama we ya ma ye we ya bedi atem ye de sikase ya tu we nsam krate enkasa udu onum na wo de moa ni say kontomire no enhwe wachi okay kofie sa kwuru awodem uru awodem a som buha no buha ni free so wabu ha say no abeye tia ama mamefa kitwa yinye wamoa ni say wabu ha no afiri so abeye tia ama posa wodi posa me sidie wa ho adin betimi bia posa ni ye o posa wi a ebeya se de anoa ba mimi emu ntira na hunu say ma posa ne din ho enso so anoa eni nti ahabanya a wutimi di ne mo no abra etese ya anoa no eye nkontomiri okay wa posa wi no me say unya posa kuro no ba bia da bia no fatare so na pentoma guhunu bi fa chetere na da ade ati agabi fansa was to say won ti se kuro da o eh one night pen within one night no ubon se kuro ni de da o but won ti yaw any 1 week kuro ni betu amen wow any 1 week kuro no ebetu amen stadium kesi baba yara Baba Yala stadium. That's say I can't Ghana stadium ni nyina bom. Hey, aso pa we aso stadium kese pa. Okay. Na gabi ade ba kon so won kontomre hu a me hu na na mani age. Ebi se me hwa ase obi to on ma wo se an. We Abayifo. We na ya me. Anya hwe manipa no o ma abrewa. Wo ya baba wa mpo na nanim nya abrewa. Obe pa wudi fo kete. Aha ban bi e friend wudi fo kete.
next video ya de awudifo kete ne beba okay asasa wo fie ba ye wo hu a omuna yam hino pow wo be pa awudifo kete de aka kontomire yi ho next video ni ya be kire de wo de be ye na wo ye wie enipa oso waje unsam sika de waso wa ma wonye yi de waso wa pew seye ope wanimguase ye wo de wo nsra no wadi woni abuada da bia wo mfra kuntumkuni ni kobene na wusi ayiase na wo bobena de ye be bona dane de akono so we nya abosonsam tumi wa haban ye bo sorosoro hini di ansa na ye start djumadi no me the end time prophet haban ekasa haban enti gabi entai enne die ye di besie no enie okay once obi sori oso end time ensan duro na wo ye no ye nti ase ensan duro ni ye be kire ahaban a ye de fra sardine na wo kwota anwamu anu wadi agusu na wudie no ye be kire na gabi entai case bia na no e be to manim a papa bia wanom nsa na ni nua ni nua mu ye nyina ya asofo akasefo pa organa asofo no woma gidin omudin de ye mfa mma na ni nua no ebeduru manim a seka se omukoto sardine mra no asemasa sardine de say ye will be ofie oba wa buru se etwum na msekrate mama mi sardine no yakwati ahaban wo tumi baaye ane ye de no ma toto no ma so ane ye de ma na ye se papa de ne no ensan wonum bibiem wonnom ya no start so wofe na ye de ye ma omukoto nsan wo pepa papa apetashi ene club wow nipa waka na oma mienu abomu aka mienu abomu apetashi ene club osan twedwo to guso na ye omukoto baaye na ana ni nua na ka se onum dot kan wanam se munto bi mra omo baaye na ye de nsan hwia ne si ya wo fesa wow ensan ye de bet abede wo botugu dot no ye so say masa wo fefe no ho me say wa wo de wo say tumi ni ho no bra enipa ne de wanom nsa 1 week onye kwawe nsani me pede waton nsa muntentan gabi de wanom nsa akọ deep fa ne bra waba no wo say ye hwem na wobi na eye na ye be kire no ye be bona dane se nipa na fatankwanhia ye de be ma no na gabi ye na video wa ye be ye no ye kire nkontomire ni ni awudifo ketene no ma ka ho wi a wa wobi de woka ye ready wobi de woka wansi di mpo na ye be mu adan no wobi tuni na mrika gidigidi ye de meso abe ye no ma wa ha wow meko meso okay every say sa Abayifo park wi de wo se wakwa di adura ye de aduro na tum obo aduro na anya adwuma wow wokwati ahaban foforo na de to kontomire mu anya adwuma sa watoro aduro no samana pe samana nam me mo samana bi adi alata samana de ye genya dia samana company bi anso sponsor okay Jamasi State TV samana company bi an sponsor palata samana anasa amonche anu wadin ubu kakra bi aba huro che samana nyina okay pe full one fato nkontomire yi mu chichiri ni sei na fato 4-5 hours yi fato ensuo mu ye ni sei ahuro ba kumpoma wow hey practical ewo tumi end time we nko ade me kofia na yebi kono koyebi me say ahaban ewo tumi etiefo ne ahefo woni guso ehwe na wasonso guso tie Jamasi State TV online da bia yare srede eye ba kopɛ sese wunya en subscribe ya subscribe na afei so di channel yi ho adanse kire wonua na bo enoma pa ekoso ehun dawuro kire wonua no ene yesua de woni tua se yesua de enti di channel ne ho adanse kire wonua se de make no se de be ya ono so ebetumi yanya ye videos ne bi enti share video no ema wonua se wonti bibi ase a comment end time. That was it.